say asenkafo bi etu Ghana for efo say baby adure de entrafa akomfa nsanso dem refamu enhwa aban enne eye yawada baby awo no Kuro Mu Te Sen ayi udi ayi amanyofo chi a wa baka so man nyɛ so enye kwa na eba ayi nya bi kofie Kuro Mu yɛdɛ omunya omuno miri no ma na edie eso eba bebre eso nya bi kofie enye kwa nya bi kofie ti amanyofo de ye ni omochi because abawe ba na hu se ye dalati mu da bia dalati mu enye kwa da bia dalati mu we ba 4 years dum sonko a lad be ba kura na dobro ena reba lad be aba kura dobro yeso e de sum ba we lati ye dem da bia ye hu body bia o men mo jo bia mete ye mo ye ejidi e mo na koro ye o mu san to aso e ho beto e pa enya gwa o mi ye ana akade Japan o ma to aso mai dem Kuro Mu de ehye ni obeka cho se Kuro Mu ade bia woboa wo man na kasa mu ohye papa ni obeka so man mu ye na me say woboa because they say wo to ayento wonu a esiwa ade si wonu ya ba ye nya bi nko edi beka cho se Kuro Mu da na da say bia minister bi ana pumping bibia ma me de ahye mbotom ba ye nya so far as ye nya bibia free ba bi ne de wo man ni Kuro ni de mu ohye papa ana obekwa wa de da ha na obi fa eh aho kire usika na ufo so botom na obi sabi se nipa wanya adwuma kura na oya wo bokro na obejai enso adwuma ni o man num enti na makro no na doso ne aho kire doso no enti Kuro we de me ka se Kuro no mu nya sia na meboa because my party ache enso man na video mu o se ye bre papa na do bibi a onya bibi fa ho na o man mu o se so mu hunu ye mu o se ma pa fa ye fo no ya omu chichichi ya no ebi okura ogina okura so bi se obi asa na so ka Kuro Mu ahye because Kuro Mu ahye nti wona ma ade okura hye oboto na wo yanku yi na ade okwa akoto okura obo du ntimi nto ebo no ba yedin nti ntimi nto nti na ba bi ni nyina ayira ma nti ye ntimi ye de ntoto eniama na yeso de e was nti ye no ka spesa wo ka bra se okura ntimi nkoto wa ja se ntimi nkoto boko no ma ayire bo na ma they ade bi wo hokura asente wo tono abo mu asem so wo da so tono wo ba du ba no ma yire bo na ma ntimi nto wo so anto a embo nso tama wo be ye odwuma be wie na sika nya re akodim why the Kuro Mu nya se ane eboa Kuro Mu ahye efisa ankran dawa fo enam wo be tuka be frifie wo be ba be duru ha aduane obedi kra nya ize lord wa de be san kokra nso nya asem keto aban ne moa what you say aban ne moa ti o moa na o ma ne o man ko form na Kuro Mu de emu ahye efisa ye bre pa ye bre e Kasee ye mra ne ye boa ye bre eto mo ma Kuro Mu nyo na Kuro Mu de ahye asenkafo na kasa wonu mu kire mu a adwuma bi a wo ye no yere ho ye na fa no ehwe ho ene wabusua esan se abaya hodo a abebu o man ene ne ati su sesia no wonum eni mua bi a wonum ede ma Ghana